bɛdi mu tete ban paa Dormaahene na su baako paa ɛdi mu abɛde to ɛyɛ mmea nana a bɛfa n'akonnwa Ɔsagyefo Dr Agyeman Badu a odi kane ɛyɛ agyesu ɛyɛ nyinaa bɛde bɛkɔfa de baa prɛsifoɔ baayɛ na ɛnɛ yɛnya ho nkwan a na yɛdabase na yɛwɔ hospital na anuanom ho nim sɛ ɛyɛ moderator ɛne prɛsi baabɛda no ɛbɔbɔ no a ne area ɛsɛ ɛne prɛsi asafo ɛne baayɛ nneɛma akɛseɛ na sɛ baayɛ saa nneɛma yɛ a gye di sɛ yɛntumi mmɔ bɛnyinaa bɛdi na saa mmerɛ yi n'anya kasamu na mekasa ɛyɛ hospital yi na ɔne ɛyɛ kuo bi anaa hospital bi ɛwɔ Holland na bɛne bɛdi nsa wɔ so sɛ yɛdi mfie ɛdɔso a saa nsa wɔ so no ɛsɛ ne de akɔkɔ mmeɛ na mmom sɛ yɛankafo saa nnuanom a ɛyɛ dɔdrɛ abɛsoɛsa hospital a baboa yɛ akwan kodoɔ so bebree bɛde bɛmmerɛ sɛ bio bɛsika mu bɛpɔtɔm sika ɛne nneɛma bebree ɛde aboa hospital na kyerɛ sɛ yɛanyɛ ne yie ankorankora bebree aboa akwan kodoɔ so na yɛ sɛ mebobɔdini ne nkɔgya bi mu a ɔhwɛ menya kanina oduru baabi a yɛmu bi ayabɛ binom banyobi nɔkora ne mba hospital yɛse ya nipa baako paa tete NDC-foɔ ɛsɛ bɛsii baabi a nkoraa ayaresa wɔ yɛwura asubɔnten na pɛnso nɔkora ni sɛ the national chairman wɔ ha na regional chairman wɔ ha na regional minister wɔ ha na sɛ mandabase a na me soso manyɛ adeɛ na ɛyɛ bɛnko apo yɛn nyinaa nim sɛ ɔnkyɛreɛ Ghana ɛyɛ minister ɛyɛ health nipa a na ɔda no na ofi Dormaahene ɛyɛ mmea ngɔfa Honorable Kwaku Agyeman ayɛ ne yɛmu bi no bɛkeka bɛwɔ fagye bi mɛka m biara da sɛ wɔ fagye bi wo a wobɛka koraa wɔ m'anim sɛ wɔ fagye bi bɛkyew da dua na mabɔ ɔka na deasa pɛm ho wɔ ahemfie hɔ maanya akasamu yi a ɛda mmɔ fa sɛbio nkura no ase no mmara nam a meprapra no mu sɛ wɔfa ayɛ bi wɔ nkura no ase paa Dormaa ahenkuro ha hospital si ɔyɛ na yɛ ne nyinaa na ɔwie bia ma foforɔ ɛba abɛtoa so a na manya akasamu no a amɛda base ankorankorɛ Dormaafoɔ mma bɛwɔ UK bɛwɔ Germany bɛwɔ America ayɛ bi ɛsɛ sɛ bɛsoso ɛtumi kamfo bɛ ankorankorɛ bebree na ayɛ bi yɛkere ne kala na apɛ sɛ mkurusu a wɔyɛ bi ankorankorɛ bebree na ayɛ bi wohwɛ ɛmoma no abɛde ma ɛbɛdi ne wu sɛ bɛyɛ adadeɛ wɔ yɛ nti kamfo biara a wayɛ bi ama saa ayaresadeɛ na maka no saa no Dormaa Hospital onyia a bɔborɔ yɛ sɛ obi bia ɔwɔ ha sɛ womyɛ gya bɛbɔ bɛde ahyɛ bɛmu ma mu nneɛma a bɛbɛ sɛ bɛyɛ akɛse akɛse ɛsɛ asafo yɛwu a sɛ ɔnto bɛnsɛm na nneɛma a bɛbɛ sɛ bɛyɛ bɛntumi nyɛ no akɛse akɛse Dormaafoɔ abɔnɔfoɔ Ghanafoɔ sɛ obiara ba so a mɛmɛtena akonnwa yi so yi fie aduonu nsia akakra ne fa general managers baapa akɔ general managers baaba akɔ na saa general manager yi a ɔte Dormaafoɔ no kyɛ Dormaafoɔ no yɛn a general manager yi ntu kyɛ ma no gye sɛ wo nyinaa wohwɛ afasuo a bɛde afa hospital wo nyinaa ho no wohwɛ anim a wɔwura mu a wo saa yɛ soronko sɛ wowura hospital mu na wohu sɛ bio baabi a bɛrima da baabi a mmaa da sɛnea ahokeka bi wɔ hɔ a yɛwura yi ɔsi adeɛ no ayɛ anaba me no mesi ne deɛ ɔno no mesi ne koraa meboa no kɛkɛ ɔno na ɔsi ɛnyɛ nana na ɔsi wahu emergency a ɔsi
yɛwura yi ɔkora yi ɔno no kɔpagya baa na yɛmu bi yɛ wɔ hɔ a ne yɛte sɛ sɛnea ne nimdeɛ sisiɛ no sɛ nka prɛsi moderator ne mpanimfoɔ bɛbɛnya nka bɛbɛma no so de no akɔ baabi foforɔ wɔadiɛ na wobɛsi moderator ɛnɛ adabraka na yɛ ne panyin a ɔbɛyɛ mpɛ paa na hwɛ sɛ ɔfiri mempa sia so na ɛbɛyɛ panyin ɛbɛma na ɛyɛ animonyam na mmom wonka nkyerɛ moderator sɛ nadaworo no ɔwɔ adwuma bi a ɛsɛ sɛ ɔwie ansa na ayɛ akɔ na saa adwuma no ɔwie yɛ a wadeɛ mensa da mensa yɛ mo ɔmmoa na ɔnyɛ dɛ ɔnti mama no wie na nim sɛ anuanom adeɛ yɛ a meka titiro paa yɛ emergency sɛ yɛnwia yi ɔwɔ nneɛma a ɛsɛ sɛ ɔyɛ ɔsiesie baabi yɛbɛboa wo na mmom mesrɛ obi biara ɔwɔ ha sɛ yɛbɛtumi ama yɛwura yi adeɛ no a bɛpɛ sɛ bɛpagya no de kɔ anim no wobɛtumi ayɛ a yɛho boa me ntɛntɛm titiro wobɛboa nso a ɔfiri nnɛ wọn àwọn abadwumadie yɛ ase nyinaa nsɔn oduru sɛ beebi yɛ bibi sɛ yɛbɛpagya yɛbɛbɔ yɛbɛtoto yɛn nsa na emu sɛ bibi saa wɔ hɔ aban mɛti wɔ hɔ ɔwɔ hɔ oduru wa nsoro ho biara ɔde sidi baako no baa na yɛde sidi ɔde sidi du no baa yɛ a yɛde sidi ha ɔde sidi ha no baa yɛ a yɛde sidi apem ɔde sidi apem no yɛ baa yɛ a yɛde mpem du. What the dream do the buyer, and the billion to the other back. Now, young Gigi, the breed, and my said, and possible. Well, none of the other buy, brother to one, can cry in it. I did say, the man will know